kyerɛ wo ma adwene ya na no odene afei obɛte yɛse yɛkwa kɔkyerɛ ya adwene kyerɛ wadwen kɛkɛ no na ɛno nso so adane ntɔkwa ɔhaw na wohwɛ abenedi ya na tai kɔso a ɛha adwen papa na senti ama opani kura de na no atum bi a ɔkyerɛ ne sɛ Nyankopɔn yɛ adom a December bosome a edi animu enche kura yɛkwa kɔwura mu no yɛkɔto aba na afi ya abato afi ne yɛkwa kɔto aba kyerɛ opani a ɔno na ɔba bɛyɛ mampani na akyiri emrahye bedwafo yɛkwa kɔkyerɛ yadwen kɛkɛ wakɔto aba na yɛhyɛ ase yɛse yɛkɔtwere odin yɛse yɛkwa kɔyɛ wei odin ni mu abrabɛhwɛ sɛ odin wɔ mu na sɛ wei no mo ɛbɛkwa kɔfo owie ne di aba de a ɛne na ne ɔkyerɛ ne sɛ bronkuma egu nhyirɛne tikuma kwaduo di a ɛne na bɛso abiribra no ɛbɛyi hu papa na yɛnkeka nkɔ nyinaa no nso mabuni a ɛne yɛka yɛtwe wɔ mo adi wura mu ne nti ɔpani agyina so ɛde afutuo kɛse ɛde akɔ ama Ghana mabuni so wɔsrɔ mo papa mɛmo ɔmo ma ɔmo ho kwan ɛma amanyɔfoɔ ɛmfa sika ɛmfa ɛmo sese deɛ yɛse yɛkɔ akɔto aba na no primaries ɔmo kɔ yɛyi yɛtete aduane ne good take away mu saa no a ɔkwabena ne yɛbie suma ne saa ne ni agya saa deɛ no na ɔpani kyerɛ sɛ se yɛma wo ɛno nyɛ de sika ka ho ne yɛka se kokodi atuturu asɛm a ɛnyɛ adeɛ pɔten ɛwɔ sɛ Ghana mabunu mu ɔmo adwene kɔ so ɛne kwan yɛ ɔmbɛfa so a wɔn ankasa ɛbɛyɛ biribi ama ɔmo ho na amanyɔfoɔ ne deɛ bibiri no a ugya wɔn a ɔmo bitwi condemn. We should not get ahead of ourselves and think that all is well, for it is not. Associated acts of political vigilantism, which in no small measure threatens the peace, stability, and development of this country, which will serve as a source of concern for all well-meaning Ghanaians. All of us have a role to play to make sure that violence, lawlessness, and vigilantism have no place in our democracy and political engagements, especially in the registration of voters and during and after general elections. Specifically, I speak to leaders and members of all the leading political parties, the Electoral Commission, the security agencies, and the government. To the youth who are invariably exploited and manipulated by some political actors, I urge you to be purposeful in life. Channel your energies and exuberance into meaningful ventures. Do not fall for and be misled by unscrupulous politicians to engage in acts that destabilize our nation only for crumbs. I dare say you are worth more than some few Ghana cedis and a pack of cooked rice. And our president Edema Ghana a lawyer for Kabubuku Kese Ghana Bar Association Ora Yao a champon Boafo and some yeti. Yankwa yanim ewa premtobra akan kasia bono emwena asante hi otumfo se tutu ya watoso mienu so eden sembi atu dwachira se emprempre Ghana hanu se nya bo pe ani amrahye bedwam si na nakwo hwan na kwa ani ense be maso wo wiem nyansa ketwa we se mekọ entim na hye bedwam akunwa no ani na chimba ho obia pesa anyum ni si a ono na teso na chesenka nioma ekwankan na konsuansa hudro mu ono ne pemu ankaja wayamrahye bedwani na wose wohwe sane amrahye bedwamu atwade pre sibi ekoso no a nyame anim ne kura ne obronsam atikopɔ ɛya na wanwa pa wose wodo so tie akire na wohwe nioma ekeka kɔ no a otimi ka se ane na adia wo hoso pa otumfo se tutu ya watoso mienu ene aya piemu wa Ghana mrahye bedwam Right Honorable Urban Kingsford Suma na Gbagben ene di ahyiamu ewo manhia himfie Asante Mantamu ena sansem wenyina da etwagu ye na Asante manyina ewura etoa ne nsam so bio ya na ochiremu ebusa Gbagben se ono akwaye a Speaker of Parliament ni we do befa kwanya ne so abusa ne preko se adodode bi ewo mrahye bedwam a wonka ne wontie bi se godu bi nso ne yapone de ma wo mu mrahye bedwam won mu a wonka na wantie na aya na ye no wanwa what ye kire no hwe nyoma pa hwe na no ada yesi ye Speaker of Parliament and yankofo America wo mutu ye bi repepers na bi afa ha na bi sin ha ya wodwene ho awonte asese ade ho anti na nkofo akontokwa gba atwede prias wo mbekọ mrahye bedwam ti wadie ene nsaka Gbagben a wonkyerɛkyerɛmu enkyerɛ no ene nananse wo mpani nkyerɛkyerɛmu na emom wo ka kyerɛ ne sɛ ya won ka nkyerɛ no fo no so
Womuntu to amobo kakrakra na adan ede amra shebedwa mu kwankwa ne hu ntwa ho yeso obi nso enkyira okonfo bentwa ho na adan ene ntwa ho frede mra shebedwa mu kwankwa wato an nsam so bio ya no okire mu se ne nsam a wo kekeka no enye se bisa bio eya no wanwa se obi kwa preso obekọ mra shebedwam na bia ya ne yo na ya na temdidie nsunsu bia fiafia ho no eya na ye ne wanwa se bia ye kwa mra shebedwam keko ekwanso ansia me na mpese migina ewo amanyokwo we dim se ya ndisi se ya mpipio se ya gumo se hwan se ya kontinkro ani adenti na wo ma wo nto ano Nicodemus ri ani ye ya fun nanka ne wunam na wo bo nto a me pampia di se party ni mu wo moto abade mawa na ne watia sim wakwa ya wo campaign kama nanso bete na we di we atem na we twi we adapa wo bi nya ne nua kro besi ni koto adan ya yesi ye pe kwan akwamra shebedwam enti wo hwe sa nioma ni nyina no a wo hwa wo hunu ade kropoten so a ya wo munya ho ne ntu no wo busa sa ne nya se bi a o pa asam na aka na emom Speaker of Parliament ene ne nkofo ne nkasa no munya abotra kakra wo mra shebedwam ho no na enioma entimi nkonkensa se Ghana fo bebre no a na ehwe wo mu asua asante hi otumfo se tutu ede ne nsam akwawie ye kire mu se emprempren so ya na bosha na doso mra shebedwam a nipa dasani bekọ no abosha kese o meyi kwan meye wei ewa branso a onu asante hi nim se yansha dan powerful bia amfa ma MP bi wo se MP fo ni budget ya powerful to ma wo se MP je kwaye kwan enti adenti no wo nim se futuo bia ni ho ma na nso wo mu petumi a wo mu kansa ma kese wa bra mu nim se asam no mu ka wie ni amom tumi no a wo ntimi nye wo se saade no nso no mna shebedwamfo ene wo mo preso mbekọ nyina da emfa nya adesuade na mom omonka no kre enkyere Ghana fo so kwa mi ko edie eye emra na me kwa akwhwe ne aboa na ya ni yi atoto ni yi asem bi ba parliament na ye mra me na megiram ama me constituency fo na mom boshe no omtwitwa so adenti na ni bagina pase ko parliament o dia de wo nti ni bagina dia tem ebru ni pase ko obi a de be so ko parliament e de be kwa no de ye ti atam dia pulipa o sa no se parliament se o ile uta enti ni ya wo se mo mu bisa ni mu pe na de ya ma yo ko de we chen mo de Ghana mamia metimi aye higher se mo de Ghana ma ye de be higher and ya wo kwa win budget ye na wo ka do wetin aye kwa free ha to see ha so na we go there to ya ba wa rula ya se bi wo ni budget e si da wo na wo tia wo ta se bi fa ya wo rula ba be si so na be si lo wo ni si ya ya sen ka je won go for se me ko mra she be be mra no aye hihye no o ya ma nem na magina wa magana ma mra no ko yi e dia mri ni na nyame adum na ko na ne mre ani awutie ye wono ana ya sante he otumfo osei tutu bagben ekọ ne naso ewo manhia ode ntoabo bi hihye so asante mantam naja otofa ho no ne nana ekodi ahyiamu ye free asante mantam a ye ba yen yankasa ye puye mantam ha enomo na ye ba apuye mantam dia achim aprade ena ye kwa akopie ene sen achim aprade ni fahene ye nana konedu asamo a wodi kan enra dwumadie bi ekoso wo achim aprade a onam so ema fa kwa ye koye ye hu yie borofo kasa mu osi place of convenient water closet your penny one way to me ake common sase na o maboabo sika no de aye no akopa ho ntoma na owie ye no wagyae e de ahye achim aprade Presbyterian Basic School no ensa so wo munye na adesuafo e na afei akyerɛkyerɛfo wo ho no e free eye nra ne kro ne de omun komkope ba bia wo mo bekwa akoye omhu yie ene o kyira de a na wo te se wo so kogu nsu wo so akoye omhu yie a upe baby afa ya na eduru baby ani nyampa e won potem ho na ene sen nana edi ne nsem to ahenkan nsem kyerofo anim na wo kyerɛ se na nsem ho no mu baby e na teacher ni pani owo ho no mo head teacher no oto nsare frɛ no se wo mra no ne won kasaye bi
Otun sa de friend no koye ne kokasa ya wo chesu wo mu pe TV bia wo mu de be kyerɛkyerɛ mmɔfra no ade kakra na we na nana kyerɛ sɛ wo mu gusu wo mu di TV no ho nkɔmɔ no ana ne oni na nnamu ha di na ni fufuafufu ma no hu sɛ yankrofo ekura o mu gusu ye adwuma yi na sɛ kɔba sɛ bio afɔdew dwunso kora de wo a wo be fa he empanimfo no kora de sɛ wo mu manyi tina ne wo mu to ho gu monten so ye den ya wo be pe baabi na o makoyo mo ho yi na mmɔfra no nso ɛninti we nam so ma ekana na koma ɛhyɛ bo sɛ obɛhwɛ na wasi ɛyɛ water closet no ebi ɛde ama school no asa agoro wode no ampampa enra ɛna nana project ya wode man contract no wo mu wie ya ɔno ankasa esi mu pampampan tietia ne chawchaw mu kɔ ya wo mu asi water closet no wo mu wie entina wo sɛ wode ho nsafo ade kɔma mpanimfo a 4 unit water closet no wadane anin ɛde ama ɛyɛ akyerɛkyerɛfo na afia adesuafo a ɛwɔ empotemo ho yɛnti ne nana wo dane ne nsafo ani na ɔkan program bi wo Presby school ho no mo bobo to mo invite me na mko no mo de teacher for no special headmaster at to manim say mo hia mo hia TV no mo de akyerɛ nkwala na TV mi to ekoma wo ti mi no mo ko excursion e wo o mo toilet ne so fat mo ko hwe no na nya na me promise o mo say me sibi for de ama wo na start say me ye foundation for ko ye mo kutwa foundation me start ye ne wi ne da me hand over e de ma wo emfa ma a teacher for no ene a school for na omo nkoso nti se mote ya ene sa enwachi ni fahene toa so ene odi afutuo ni adesrede de koma ni nuanom ehemfo aka afei wo mo a wo nsem wo bie ena obi biara a oye yiyie no se mo nso so monkeka mo nsa ase na monkom mpotem baabi a ehia moa no monkonkoye sansem pani se obakofo onkyere damfo futu a mede ma adofo ne se asire wo mo ye o ma me ba nkwa na ahwe na eyeye utumi uyase uye obi die ya odi ensu yeye enti etu angrafo se enya pride krom hanko a se obi ni krom te se odan na bibi ni anya se se ye hwa ban ko a uwo bi a faboa emmo bi wo ho se odi bo school a omwa emmo bi wo se odi bo asole a omwa enyame uhyira obi anakoma mote uhyira obi anakoma monte futu a mede ma omo ne se eye toilet na mesi ma omo no omo fa obi entra no aboso mesu a ebetua ne ka te se nkwala no ko private a obekyerɛkyerɛ wo mo cause kwala ye omo na na nim frashing ne ye ne press su ne bia obi o ha obekɔ akɔsɛ no but opanimu gina ha obekyerɛ no ye ni sei na omo ye sufi everyday bi obekiri ni so na omo ma maintenance so etumi no maintenance tumi no a enye easy say toilet no ebe sentem abusia ni etwagu yei achim aprade ni fahene na akonedu asamoa wodi kan na ono anu siye na yebopini adesuafo no anyame ayo madom ene wo mo so kwotena water closet so no se nie na ye nie den wo mo ka kire no nana juma konedu the face school ni na yebeka cheni se yedanasi de waya mayende aso ni pa even krana bibia eba school cry beje na ne ebejo so krana edi oba be adufefe we amaya pese sidan kanidi yedanasi yankupon shon bibiara odini service mbia yin sha yedanasi enzo yedanasi okaba na weka fa o yedanasi ewo ejuma power be ama school ti ankenyo no anka eni bibia ebeja ye na anyway ti yedanasi ewo ni project awa be ama school Ahenkan sam chiro ni oboaboa ensem ya no Samuel Donko Abusia ma yanko ya nimu na wo kira wadwen 0533898915 Facebook any YouTube so yedem na yamomfa hanom sei nansemu ena dialysis ho nsemu beje entre ha ewo man Ghana ntwo ni zigizagam ene ewo mu omusa wa ho atechema wo mo epene ebobna ene wo mo nso gujamu de nsam to aban nanim se wo musrepa aban hwa na dialysis ho ka wo kroma se no edoso akako na edu 500 cedis ba ku bi asashin bi akwa ukotua 500 Ghana cedis na nempo ongwofo pe wo kroma se ya he
no wa da machine so akwaye ho adwuma kidney ho adwuma kotua 500 cedis ya se ye bosome ba ko nso wo bekwa prema ko wotwe osede na je se obewie na je se eto asase eto foundation anu nti no wonum sre pa esu bobna enam so ma ban wei ate wo musu fra kire se won be pa sika bi na ja ya de ahwe aso wo mu asen e wo dialysis ka ni mu na timi aboa ejabo last month ni mu na janya beduru ye ene anya asem kuma ya National Health Insurance Authority for en wonum ejebo wo mo bo sanse de ya pomdensi achi ba mo so nkofo asen ya health insurance ya de ko hospital nyina da wonum anahwe etuatua ho ka ko de ni bi konum nyina aja ene kakra para ne de mo so asen na de aden ne de oboa ubetua na wonum energy tu mu se okay senia dialysis ho nkomo aye he wo krom ha sei no aba ne behwe na ja watua kakra na anu ade no mutua ye na enrade ya nsonso wo mu ankasa mecha National Health Insurance Authority for no a esa de nkrata bi ba bonten a wonum ekyerechem sa bosomi we nso yasimu wonum etua ko omanim na ade ne se bosomi mako nsia 6 month ena National Health Insurance Authority for edis adwuma ni aben edis adwuma no na no krampo chichemu ewom so wo se busumi bi omo koma wotwe enu nti omo hwa anya de se Ghana fo a wo mu se ho atechema nyina da wo metumi atua wo mu hu sika ama wo mu nti no omo ya ne se nkwada nkete boga ya wonum enya chemato e wo mu se ho kosi papa mpanifo so a wonum koma hu medie mu nyina da aba no efa 8 sessions ni na wo fa eni abosum ba ko watwe no mbekọ nyina da obefa sa aka no saa bosume mako nsia na nso no na ja wasan twa nani ahye wo mu a wo mu sonso ho ode kakra komtimi ekunche mabunu ni wo mu aja wo mu sonso etimi ya kakra ko adwuma kakra no so obetua ebi ama wo mu na waja bi 8 ni de wonya ho entua 8 ni nyina bosume no fa ma wo mu se mienu ose ba ko ene wo benya na anumu nkyerɛkyerɛmu aba ya kyerɛ obi ate ne ho asese ade na ya busumi nsia pe ko fasho ti se na anu ade nso ye yebu ni free ya bia ena abe ya ja kakra ye dia so wo mu ase nam so ama emprempre ya ye kasein convener edema Dialysis Patients Association owura kwadwo baafo ahenkura ene obobo fori amanfo twetwe nkomo ewo maachi dwumadie so na napai ade tu dwaya no o kyeremu sane ade na sitie nyese bi omu nyina na enya 6 month no sane nchechemu ebi nkwadan boge no no wonom de ye tua 6 months na 8 sessions no won betua na emomo aja omu hu kakra no ya jimu 2 na no mafa se nsion sa he na aka no omu ade omu ka abom ho wo kyerɛkyerɛm afa so ode tu dwaya no o kyerɛm se nyamianum nukura ane obronsomati kopo wom se 6 months pe na so aban na ya de nti yempre wo mu ne tintini ni tetia ne se ya kidney issue ebeye bedeja nti ba ko ne extra krani nyama na ye de hye ye na be sign tema kolibu for 2 na ye de jasem koye na ama omutiti ya no mo hye ye na mza ban so te ye nkan kaka because they let come ban sense yamwa because na you tia and you obi o kidney issue bia wan ko ye transplant that won't tia because the born and napo aban tie me do wa na nyante ye sa aban aso ya se kaka o mai tu mi ti National Health Insurance Authority ya meka me ya kwatana so mi unse ska 2 million enti me nya hwe na ye wa ha ya ye da alizi ye ben kwala ba anda me no ka se ye na 8 years akwala wewu 8 years old akwala we free mu na kwala nya bi benifunya kokwafunya nti etana se bi ebu nya na se da be kwala na ba aya na tika samne ja na ye problem kakra until enche no mafimu until the air ne say ne tika 2 million isa then ye mfa man kwala ne ye papa no mo medi system aba pensioners no mo say na sika ho de ye tana say ye kan ho asam da ne koye wi ye until ne na be ye say kwala no mo below 18 no omo mbenya no free session ana ma me fa wo yin we ye tana say so we are dialysis patient
bosumi bia obekọ machine so 8 times it no ekoba na sa no nkwala no benya free session of dialysis for bosumi nsia eye 8 sessions no munya no free aban fa sa aka no na ye papa no musoso a omodi 60 years and above no more pension no so almost so omunya 8 sessions almost no aban fa sa academia Ahenkan FM ani a wutie ye wono na aya president Edema anumpudi aye convener Edema Dialysis Patients Association owura kwadwo ba for ahenkura na ne kurakura mu odi tudwa ya no wo chemse ne wa kirekire mu ano wose aban na yade so mo tena ho kasa aban ne nyade a na agro bi no mu dua na nsa bi antro bi no mu twa na wo mo hwese ne omukura mu tibia mu sitie mu mfa ho ntwa ntro kenyankopon ni bebro so pa se nipa kwada ho na umoja wo munye ya twini nyina na machi ahuru ma sa de agu ho na wo kunche ode ne na mawiase a na wo bo ho ba kakra sa kotwa ntro da bi etu omu ntwa ntro kra nyame ne kurakura wo munti no kura nko a na na do ayade aban na yade enu nti wo kan sesania kidney no ho ya wo ne ho chemato no ehu no kabeya ka wedi anka aban na yade momo mabona baso eye nasu kabeya ka se ne yade na ehu eskafo yare o ehu pa ena ho kan sonso to dosu nti wedi omo sra aban se 6 months na wo mo ka no nyame anim no kura ni amwa wo mo ebeya nka omo extend no enko nanim kakra na nka bia nya afebo enko hye apobudinsi achiba no ase se bia wo kidney yare ni bia dialysis ho ka no fani free kosisa bia da nyankopon beto nsafre wo wose eno na sesi wo mani da so abana yade nenso omo srese bebre embra bio I know the Amina. So we be a kidney issue. I mean, no can say my dad if you so 10 years. I get dialysis for 10 years. You need capture and maybe I may become couple with Sana. And so we so Mukano Chaba, why I don't be brave? Why I don't be brave? No, we are so Musa or Chami Rama because possibly moving now by 8 sessions. To be so Munos Chap, Mirugamawa. I don't, yeah, but the tennis and then you decide the pen and buy it because obie ni wa obetimia aye dialysis is sustainable nyama bebre wo won say ye evura ye tokra po mai we dialysis ne pe Ahenkan FM ahometesem emu oya enipa wutini nkan wono ana ye convener Edema Dialysis Patients Association owura kwadwo baafo ahenkura papa dialysis issue we no unse na o kasa o mo sresen ka ban enhwe na nka onfa ma o mo in perpetuity say like ebe wo ho no mo saa o mo betumi aya mana ye because health insurance no ayi tutua no sisi ya me no kasa o mo wo mra bi wo ho no mo de cap ye kasa cap na tie bi enfa ne say matua 100 cedis di amount 100 cedis no na what 60 na wo de 40 aban no aban ne gigi sika no a say health insurance for musika ni majije 100 cedis na so memma mo 60 Ghana na me mate 40 e de ato baabi sa cap no maka ho asem ase nke betumi a omunjai omunyi no mfiri ho na health insurance for sika no omun sanka ni nyina anka we ombetumi dia atua na omoto 40 na kwan eno no woni dwuma yedi Ghana se no bi na ye de kwa MP fu ho wa hwe MP ampa twan na MP di oba health ho beje den omuso wo kakra omoji firi ho enye because yare na hu serious o ye can say na say emfa wa feature a o say nko fi omo pekasa o na afu wa feature a wo wa yare bia okso omo kosen 8 eno no ye bosumi bia o bosumi bia eti bosumi ne wo mu sen 12 na bosumi bia ye de kwa koto sa machine so ye de oto so so anope o se baako ye de oto so baako bia no a almost 500 Ghana cedis unis ga obetimi ayesade ubewu ya be ne den mpanifo hunu ye mobo na omonye ya famu de emfa mayen abusia ya no ahye ne nso e de amayen se eye awia pramto bre kase ye bo eno na yeguso a isi nkonwabunu so a yedi ho chia me de ama wo no na empanin se ukoto se aboa pata gina eye aboa kraman ogina paso a ne yokwabena ne bo na bomodi si ho eno nti ma yemfa aseda
en confirm aboafo a omo so adaroma omabo simpie ama awie yi yenso so yabeji aprimu afo sisi a yede tena wona yi ase ekenkan kasebo edi ama ODI Electronics no ehye odi media network na se yaka ho asem a kire wa ye kan obi mawo onso wo twen ama ne kurom fuo nyina beto bi ansa na wahuni se odi ankofo ne kan no kra na eye no kore papa enu nti me pa chew fu ani kirem ewo enkwantanum MTTD eye Divisional Police Command no wo matena ye kasie mu ho no mo na eye odi media network ya ODI Electronics ne hyase no ewo say TV na wo pe eye air conditioner, fridge, deep freezer, washing machine, rice cooker, microwave, say a blender. Die na wo pe ye dem emprempra die. Me pato ya no de wani akire mu ewo odi media network ODI Electronics I no wo in kwantanum no abeje odi na ne tie ne se ebia na TV na wo pe no eye 1000 Ghana cedis asem ka 1000 no o ba ne acho so okay eni tua 500 na akire bosome miensan ya spread it na watua de aka no e de aka ho unya wo ba bia age se odi media network ena ye kamfo e de amawo me ba cho obetumi afrem penim 0539 500514 0539 500514 eno any number wo be frɛ na won atimi age so aboa wo afia fa bi to aso Masha Beauty and Training Center so oba wa ho siesie na ye ho a sese tra ba dia fresh fashion dia na aba nyina ye Masha no obo patam ha dia bi wa makroni sensan ho ni nyina ye Masha na ebo anu nti ya na odi wani akyerem ewo ho eba da wigs wig no so oba wig ya ma pa oba ma tena ho ndi baby dance akoto wig da bu a watwa surprise ohu wa shock prize oba no o ka kire Masha oba ye ka de say wig kama ama na wo dia akoma o girlfriend no kama pedicure ni manicure nso wo ye biti kwanu ontwu nanti unamuro mtwitwa aboreku ni mfama na afi wonka so yiram nyo de shampoo bo say kama eba ni makeup no nso ade de kwa puntu ase obeye de ama de kwa wedding de kwa engagement eso no obia baabi a wuko bia ne ho makeup enkwani anya kaka motobi wa mu ya manyo dada ni asa koja kaka motobi makeup na fe de omonyo na ase kra mesro o ya manyo kra na ukwa Masha ho no mu a o ya nice beautiful baby girl na wa na mu abete sister good afternoon mo munchi a oda nyina be chia usada no na me say o temantem ha na market no it is coming, it is flowing na ya kama sani mo pe no sa pepepe ebia wo de wedding ni siw na so wa na wo ye wedding engagement sada no wiase nyina ware de ya ware no ba ko pe nti no sada no de wo se wo bright makeup no betwu kama the amount ya no wa sheden so o pese usuan so obekiro free Masha so onje ohwede hian so bia obenya baabi ada ene store ho de o ma na ho nanso no se wo baabi da na o pese usua ensa no dwuma ya mebubo so ya obekiro free onje ohwe ti anu wa sheden so se na kira kwan wachem oda Community Nursing Training School kwan no so bibia ne afre no 0208 309 581 0208 309 581 and 0244 171 667 0244 171 667 abusia yantoa kaseyebo no eso na afa yenko ensem fufuro emu na eyebribi na nsem ho no na yenya ne ntie se NPP opani ono na eboabo adomo ano de ma wo mo eyura Henry nana boache nana B ena wotai efre no ene woni Ghana fo kasa ya no wo kire se kanema mpani John Dramani Mahama na nsem ho ba bi nya akwanya kokasa ya wo kire se free senior high school no ora sa policy ya na adan kwakufu ado ne yura ba omiya de baye na sika pa wode awura mu a enya senketoa na eno na bi e kire se utie se de no pani ne kan sem no na all kan chia no a utumi so wonya free senior school no obedi ne bone pa
na eno na enam so ama ode afuturu akwama Ghana fo nyina se ye bebo free senior high school ne ho ban a age se MPP fo koso atena konwa ne so sanse mpanin se ne ode na boa ena oyi ne techrema so aboa na enie na o kire se okoto aba no na ekodane na NDC fo nsa kosomu a ebehunu se yes eni asem yi ba ye no enkrofo atwe no sere ne abasa pa obia kira na adwen kasa wo ho a na enansem ho mpo yesansu nyane ntie se wo mo hihye mra bi edi akọ mayimra hye fi asempanyimfo gitumu a eba be more free senior high school no ho ban eno nso yekote yesi NDC fo bu afu wo mo kokua pai adan yo mo kire so nyemra ne hia nyemra ne hia eti we no mo na bi eso akeka ni nyina esisi ani ede afutuo kese ne adesrede kese ekode ama Ghana fo nyina se wo mo nhwe ena omo ankoto aba mfa ma NDC so mo person mo bo free senior high school ne ho ban pa dia na ensam yi ba ye no NDC fo nso a kire o ma dwene kire so da bi yenka dem ye betwa mu sen yenka sa ye de ne se ye be review na obi so obi siesie ade yentena ase emfie bebre ne free senior school na ba de hin na wose ye yi firi ho de na wose ye di hyem sa de no ne yen se ye ba yenka dem se ye betwa mu sa ejira ne we se waka we so wonkan ne so okay enya mo na tumi no wo ho ehemfo Ghana fo ne ye ka kire Samuel Danko so won kwen no ne Ghana fo nko kasa MPP fo ne NDC fo no aka ho soro ho no free senior high school no ho nkomo no wo mo so wo mo do ma no tumu a wo mo hunu ne sen yentwam ana mama yentwam wo mo so a kire won adwene na Argentina obi di free education aba no no oba no be ye free so je me momo die mo kwanya me ne nya dwen ba ko si ko to cha se o se ku fo ado o ye president bia obo no ho modern papa na Ghana fo na nkasa no ho ne ye hu en yesu ne wo mu nya papa ade ase obi a penefu ne papa no modern ba o bo ne die me de free education en kwampo do ka se o ye fi o kra me kwa de me to ba papa man free HS no de ba no kure ne nya me anim no abata ho kire won papa e mo se wanfa makura anka obatan no de be ko school woni mu ne ma obeye na IPP fo mo kofa ba ye hwede o man mo aye den ene teacher fo ama batan ho kire won yesi free HS nti o kire yan fa we mra audition yan fa we ma sikasem ko abebre wutu na kure ntu e mata no so enam no bo no kure woni ku a wo hwe no oni na wo be me na bi no hwe nkwala ni nyina atwa hwe oba no emi nyine se enis bo betwem fine ayadepa ebua awofo but free SHS na ewo ho no emi hunu se enye free sa because oba no ewe DHS na ono enya school na o rem no kra no e ka wo bo no Ahenkan FM enti wei eye Ghana fo bia yen semchironi Samuel Danko no mokotwetwe nkomo wo mo adwen kire no de tu edwa no na amama ka maame fantini bi o sa amme ya kan se mato maame no so e ga zo mra meyi ne ho an o sa amme minka dem on ka dem o ka se kaka se di ato ne so o sa amme minka dem Edio review adani abolish menti ase kra o Kenny abusia ma yemfa madwen kire ento aso na yenye adwen kire ni bi ebu akemu ana we adne dia ba na Kwasi George na ne nsam no wa papa deso metwa ni tewama na na samu opeso wakanya ne se ekrom ha nyina Ghana hanom nyina nipa baako a obetumi aboa ma oman akọ nanimu oman afa ne ntoma papa afra eye Dr. Alhaji Mahamudu ba mianti Ghana fo ntoma no na wabo free SHS ho ban silasin so adifri go so wose sane nioma ekeka kono Ghana hanom se ye hia kandini a odwene daache odwene nchirima ho nya kandini asabio nafu enkwa no odwe ho kandini ade papa wontwam yanumfo bi de so owe ya na hwim ni atwam enti mombo eye free SHS no ban na adusho boy ne doba Dr. Baomia onto a game no so yo ebi abu akam anan David so or share live every
wanchi ko mensa pilatu nso de aba nso hwe messages no nhunu ba bi afa Ajeman Eric nso ede ne de aba Crespo fufuo nso echia yense kasebo ne dedampa ya wo tie bi teacher Kwadwo Tepa enyina susu ono nso se omabiem obi ate bi enu nti ba memfa adwenkyere no ensi hanom sei na yenso enti na je se yi kasebo no so ye de ko na wie ya ne sa na emu aseda mpanimfo a wo mo ba beboa ye me de kasebo de bra one do so papa Billy Man ono technician on duty sanso na semufo pani ne wo mo aboafo nyina aka ho bi oba efie ha no mo ansam oda akotena fidie ho miemia ne furu ma me ote yenka sanso so na Facebook no nso Ben Mauli de atu mu wo ho na nsɛmkyerɛfo a yɛn nso nsɛm yɛbɛkenkan yɛ de ma wo awie yi me ɔbo